Abusuafoɔ na yɛkyerɛkyerɛ obi biara ɛsan so ɛma ahwɛfoɔ, atiefoɔ, adɔfoɔ, Ghanafoɔ nyinara yɛma obi biara akwaaba ɛde ɛba Attention TV ɛso your most inspirational YouTube channel. Abusuafoɔ me din ara ɛne Jacob Nate. Sɛ wohu sɛ mabɛpie mu ɛwɔ ha ɛnɛ ɛyɛ nsɛm a ɛkɔtwi ɛba brɛman ɛwɔ ɔman Ghana mu ɛno ana yɛaboaboa ne nyinaa ano yɛde bɛso mo sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mo nso mobɛhu neɛ ɛrekɔ ɛne neɛ ɛreba ɛwɔ ɔman Ghana mu no. Saa yɔ nti woba yɛn channel no so na sɛ wonya nsubscribe ahobrɛase kwan so subscribe ɛma yɛn. Wo subscribe wie nso a, bell notification icon bi wɔ hɔ. Fa wo nsa bɔ so sɛnea ɛbɛyɛ yɛnya de video foforɔ nya bɛto dwa pɛ. Wobɛnya nkaebɔ na wo nso aba channel no so abɛhwɛ bi kama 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 de ama yɛn ama wo nso ahu deɛ ɛrekɔ ne deɛ ɛreba wɔ ɔman Ghana mu. Abusuafoɔ, ɛberɛ a yɛnsɛ wo berɛ no, yɛmmɔ nwura ɛnnɛ nsɛm no a yɛwɔ de rema mo no. Abusuafoɔ, na yɛsi fam na yɛahyɛ nsɛm no ase na yɛde ama mo deɛ a, na deɛ ɛteɛ ne sɛ yɛde mo akɔpue mu wɔ Mɔkɔla. Mɔkɔla wɔ Nkran Pumpuni mantam, yɛn nyinaa yɛnim Mɔkɔla. Nea ɛte ne sɛ asɛm bi asi wɔ hɔnom a ɛnyɛ asɛm ketewa. Ne nyinaa ne sɛ, maame panyinmu bi abɔ ne ho mmɔden akɔ akɔwia obi ba a anam so ama CCTV camera akapkya maame a anam so ama apolisifo asɔ maame mu a ɛnyɛ asɛm ketewa. N'abusuafoɔ, ɛberɛ a mengye asɛm no nyinaa nka no, yɛn amanebɔfoɔ akɔpue mu wɔ Yɛnkɔ na Nkɔgye Asɛm no mu nkyerɛmu na yɛmmra. Bosome ne bosome a aka no, ma w'ani nna hɔ. Nyɛ saa a, hwɛ a obi de wo sekan bɛdwa nanka. Na obi awia obi ba wɔ Makola. Na akwadaa no yɛhwehwɛ no. Kwan a ɔfaa so wiaa no no, CCTV na ɛkyee no. Na saa yɛn nua mmaa nom no a ɛyɛ a na wɔn soasoa nneɛma wɔ kurom ha no, Yes. bebree yɛ careless. Kwaku, ɛnyɛ bebree, wɔn nyinaa yɛ careless. Wonam kurom na wobɛhwɛ baabi a ɔno ne gyina ne baabi a ne ba te. Baabi a ne ba nam nnipa mu, na wagyaa ne ba no ɔnam baabi. Na ɛkwan a nipa no faa so wiaa akwadaa no, ɔtam akwadaa no, CCTV na ɛkyeeɛ. Mom yɛnhwɛ bi. Nie, na mɛtwa mfonini nso de akyerɛ wɔn a wɔwɔ ɛyɛ wɔn tie radio no. Akwadaa no na obi atam no abɔ ne bo no. Ɔhu, ahaa, wohwɛ CCTV no a, akwadaa no na obi atam no abɔ ne bo no. Na mame ne akwadaa no maame ni nkɔmmɔ. Ahaa. Ɛɛ, me nua baa, good afternoon. Pacho afternoon. Mepacho na ho te sɛn? Pacho me ho yɛ. Wo ba na obi awia no no? Pacho ae. Na ɛbaa ne sɛn ɛna wode wo ba akɔ dwa mu na baabi a Ghana aduro yi kurom ayɛ hye yi na wotumi gyaa wo ba ma obi wia no na woyɛ dɛn? Pacho maame me o na yɛwɔ baabi a yɛyɛ adwuma no. Mhm. Na mesɔre agya ma me sista no. Me sista no abɛworɔ baabi a yɛyɛ adwuma no inside no. Na ohu yɛ nua bi. Na oyi ne nsa wɔ me sista no hɔ adi ne nipa no akyi. Ne nipa no so onim sɛ ɔdi n'akyi. Nti tam ne akwaraa no hu sɛ ɔndi n'akyi no. Ɔhu nipa no nim sɛ ɔdi n'akyi no, ɔsan n'akyi. Akwadaa no san n'akyi aba yɛ shop ne maame no atam no. Kamara no nso wosi a saa na ɛteɛ. Eti na yɛ sɛ akwadaa no di wo nua akyi, wo nua no a na akwadaa no di n'akyi no wadi mfie sɛn? Menim o. Bɛ akwadaa no koraa ɛnyɛ baabiara ne maame no fa no o. Baabi a yɛyɛ adwuma no, ɛyɛ ɛyɛ yard kɛseɛ. Nti ɔfa no aha yi ara, obiara nhu sɛ wafa no. Nti na ɛba saa no. Nti akwadaa no deɛ ɔnkɔ kyerɛ. Na ɔba no ɔwɔ fie sɛn? Wɔn akwadaa no, afei na ɔkɔ 3 years. Ɔtumi kasa? Ne kasa no ɛyɛ kakra kakra, ɔntumi. Na tam a mokɔhwɛɛ CCTV no, saa awura no a wɔtam wo ba no, wonim no baabi a wohwɛ n'anim a wonkae no? Maame, menim no wɔ baabi a, maame no deɛ anyɛ adeɛ obiara nim no wɔ ha. Ei. Eti wo tam a akwadaa no ɛni wo nkyɛn no a wokɔyɛ adwuma no, ɛdi ɛdi bɛ how many minutes ansa na w'ani ba ho so sɛ ɔba no ni hɔ? Wote me nka? Pacho me ti wo nka. Aha, na na mebisa sɛ wofiri akwadaa no nkyɛn no, ɛdi bɛ how many minutes ansa na wohu sɛ akwadaa no ni hɔ? Ɛn, me Me sista no, tam a ɔgye nneɛma no firi shop, ɔde nneɛma no kɔ shop no, ɔhwɛ n'akyi, ɔnhu akwadaa no bio, nti ɔnim sɛ nipa no na ɔhu no na afa no. Nti nipa no so baayɛ no na ɔbisa no na ɔnyɛ ɔhu no bio. Yɛahwehwɛ saa he kyerɛ na ɔmo kamara wɔ ɛhɔ no na na ɔmo hu sɛ maame bi na ɛfa no. Wow. Ne ne maame no deɛ ɔdi akwadaa no akyi pɛɛ. Nti akwadaa no bɛsɛ n'akyi no na ɔfa akwadaa no. Ah, nti ne sɛ akwadaa no kɔ no nyinaa na maame no di n'akyi. Nti maame no hu sɛ ɛɛ pɛnmu biara nni akwadaa no akyi na ɔfaa no. Hɛ, ahem, ɛyɛ asɛm o. Ɛɛ, asɛm no si da bɛyi. Pɛkyɛ nnura. Nnura yi ara nti efiti nnura no ara besi nnɛ no deɛ monte akwadaa no nka wɔ baabiara. Pakyɛ pakyɛ yɛn ti yɛ. Na wakɔ akɔbɔ apolisifoɔ amaneɛ nyinaa. Haa ne papa akɔ hɔ. Wow wow na akwadaa no ne din de sɛn? Ne din yɛ Juwaida. Juwaida. Haa Juwaida. Ah, na na akwadaa no bisa ne din a otumi bɔ ne din. Ɛɛ ɔtumi bɔ ne din din bi a wɔfrɛ no wɔ ha ɔba bɔ Tiko. Ah, eti sɛ o. Ɔba nti ayɛ a ɔfrɛ me mama Tiko. Ah, eti sɛ obi bisa akwadaa no sɛ ne maame din de si a wobɛtumi abɔ ne din. Ne sista no koraa ne ba bi wɔ hɔ ɔtumi bɔ ne din ne din yɛ Atiti. Hɛn, na ne sista no dzin no so onyim, Afi. Mm. Na eh, hmm, asɛm o. Mo ankasa moyɛ deɛfoɔ? Pakyɛ, yɛyɛ Northernerfoɔ. Mm, mm. Enti, seesei no, sɛ ɛkɔ akɔyɛ kɔduru na anwummerɛ no mu ahu no a, mo, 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 moakɔ akɔhwɛ no wɔ serɛ mu anaa? Ah. Wote me nka? Pacho, wo se? Mese sɛ sɛ ba sɛ bi a nnɛ kɔ awie na wohu muhu no a, mobɛkɔ akɔhwehwɛ no wɔ mo kuro mu anaa? Ah, mefrɛ me mefrɛ ka kyerɛ me papa se me me ba no yɛbaeɛ a yɛ 3 days ni a na wɔn fa no. Ah, na sɛ mofiri serem baeɛ koraa 3 days ni. Saturday na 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 ɛbaeɛ. Oh. Eti fa mo kurom kasa ka kyerɛ nipa no akwadaa no wɔ ne hɔ no ɛsɛ sɛ wamfa no amma a mobɛkɔ akɔ akɔpɛ akyire fa fa kurom kasa ka kyerɛ wɔn. Abusuafo saa pɛpɛpɛ ana ɛteɛ ha na mede nsɛm yi nyinaa ɛbɛsi de ama mo. Mea medi nsɛm yi brɛ me din ara ɛne Jacob Nete. Makra mo.